Ahwɛfoɔ me mmɔ bi biako aba de ba Emergency Ghana TV so. Abusuafoɔ yɛasan nso de nhyiamu ɛwɔ ha biom na ɛnnɛ abusuafoɔ ɛnnɛ ɛnnɛ deɛ yɛhyia nkasa. Yɛn nuabaa bi de n'asɛm abɛdan yɛn a yɛ maame ɔheneni wɔ ahemfie nkɔmmɔ so. Na abusuafoɔ ɛyɛ aseresɛm nanso ɛsan nso yɛ awerɛhosɛm. Yɛn nuabaa yi asɛm a ɔde baeɛ ne sɛ watena ase for 2 good years si adeɛ wahu ne sɛ ohia bɛrima wɔ n'abrabɔ mu. Ɛno nti ɛnnɛ ɔde aba abɛdan yɛn maame sɛ ɔmmoa no na onya bɛrima bi na agya ɔne ne ntwe mpena ne nkɔwie awaleɛ. Nti abusuafoɔ yɛn nsɛm ma yɛnkɔ ne nkɔtie mu nsɛm mmra na nyama a yɛn nuabaa no ka ne abusuafoɔ mepɛ sɛ wakɔ na wokɔtie mu nsɛm nanso hyɛ no nso sɛ wobɛ subscribe na wa like na wadrop comment no nso ɛwɔ comment section no ka me ho na nkɔhwɛ video no. Na ɛte sɛ My lady, mpakyerɛ me ho yɛ. Ɛyɛ no de ahoɔfɛ ne boro so biribi abɔkɔ. My lady, mpakyerɛ anyi. Maa ne so kakra yi mate wo nkra sɛ wo so wobɛba ahemfie ɔnsa asɛm yi baa yɛ metu wo fo bebree enti wo so wɔ nkɔmmɔ a wo ne yɛ bɛba abɛdi ɛne sɛ wadaworoma yɛhwɛ wo kwan anɔpɛ yi a wode abɛfa yɛ ha yi. Ɔbaa Mary, anɔpɛ yi nkɔmmɔ ne sɛn? Meba yi ahoɔfɛ nso deɛ woboa. My lady, anɔpa yi deɛ bɔkɔɔ. Ɛyɛ bɛyɛ mfeɛ 2 ni na mede m'asɛm bɛdaa wo. Na my lady, mefa wo sɛ wo maame, w'afotuo, metie w'afotuo na mede atena ase abɛpem saa mmerɛ yi. Na metee sɛ woaba ahemfie na mesɛ mede m'asɛm ɛreba abɛdaa wo. Yo. Ɔba bɔne bi. Adɛ bɛrima bi asa ahaw? My lady, mpakyɛw dabi. Na asɛm bɛɛ na wode ɛbɛdaa me anɔpɛ yi, Mary? My lady, matena ase mfeɛ 2 ni sisi a mepɛ bɛrima ne natena na mede bɛtena wo. Yee! Wei de asɛm anansɛ kɔɔ me nua wɔ ni o. MFK firi mpɔ ma abena ma akyeɛ maame bi nso sɔne kɔ yere hɔ sɛ ɔno nso wɔmpɛ bi ma. Ɔpɛ Hey, Mary, 2 years ni wonka nsuo. Mepakyɛw dabi. Eti sɛ wopɛ kum. Mepakyɛw, my lady. Type bɛn? Ghanafoɔ yi bi anaa wɔn a wɔwɔ aburukyire, abroad ada? My lady, mepakyɛw, mepɛ obi a ɔwɔ akwantuo. Wopɛ obi a ɔwɔ akwantuo? Mepakyɛw. Na wo ne n'atena? Mepakyɛw, my lady. Na sɛ bɛrima na Ghana ha ebi nse wo pɛ anaasɛ waa na woyɛ w'adwene sɛ deɛ bra no de yɛɛ wo no nti wotena ase kakra? My lady, deɛ bra no de yɛɛ me no na meyɛ m'adwene sɛ mɛtena ase kakra na ayɛ sɛ obi a ɔbɛsɛ me paa mempɛ sɛ me ne obi abɛte ɛbɛtena biom bɛyɛ metena ase no mahu sɛ si ano memfie kɔ m'anim nti sɛ mepɛ obi ne ne tena. Na wo ne ne tena mpratwem na nya awareɛ? Mepakyɛw, my lady. Yo, ɔnsɛ mmarima yɛwɔ tietia, yɛwɔ tenten deɛ napampam wapa, yɛwɔ deɛ ɔwa, yɛwɔ deɛ ɔtia, deɛ ne koko so wɔ nwin ɛkɔ kɔkɔɔ tuntum. Ɛhɔ ne hɔ. Type bɛyi adaworoma? My lady, wadaroma, me deɛ mepɛ deɛ ɔka nɔkorɛ a ɔbɛdɔ me a me nso mbɛdɔ no. Wompa ahoɔfɛ anaasɛ? Mepakyɛw dabi. Abu okukuru a wopɛ? Madam. Mɛne. My lady. Kasa yie o. Bɛɛma fun deɛ ne deɛ ya. My lady, sɛ mete ɔbɛma fon so ntumi mba. Obi wɔ hɔ a waka ɔde bɛgyegye n'anim afei ɔbɛba na mu kui ne pɔ esisi ayɛ sɛ wɔnya bɛbɛ ɔno nso mmerɛ ɔbɛyɛ hama wɔ ɛpagya mmra. Sɛ ne ho nyɛ fɛ nti no. Nti ɔno no onim sɛ obi bɛgye wo. Ɛsɛ ɔde ne koko nenam asɛm a ɛnyɛ asɛm ɛnbu afu eti kadeɛ wopɛ prɛko. Ee, obi sɛ ɔyɛ interested, Emmanuel Afriye, ɔso ɔbɔ ɔpɛ aburokyire nima wowɔ kuro bɛɛ so hɔn kata Saudi. Ɛhɔ yɛ nkɔ. Otumi mɛ pata ntɔkwa. Dabi, dabi, dabi. Ɛna aburokyire kuro bɛn so, Mary, ɛna ɔpɛ? My lady, mempɛ Dubai ne Qatar bɛɛ. Apart from no mepɛ country biara. Ɔmo a ɔmo wɔ Dubai ne Qatar deɛ ɔmpɛ o. Adɛn ntia? Ɔmo kɔ bɛyɛ? Na lady, sɛ nka ɛno nka mefo obi a ɔte Ghana ha yi, ɔmo ne ɔmo nyinaa yɛ pɛ. Asa. Mepakyɛw. Ee, Mary kò bie kisi. Wabie gu so bie. Nti wopɛ ɔmo a ɛwɔ sɛ London, US, Canada nom ne ade. Eh, mo a mofrɛ me phone so no, nyɛ me na mepɛ kun no. Ai. Abɔgye sɛ ɔbaa kɔkɔ ntiri obetumi atɔ ne nku. Na Mary wowɔ ba? Marlene Bachan. Wowɔ ba sɛn? Mmienu. Eti wopɛ bɛrima a ɔno nso bi a ɔwɔ ne ba a? Mepakyɛ. You don't mind. Mepakyɛ. Na ɔne no atena. Mepakyɛ. Age no wopɛ sɛn? Age no efiri 40 plus. Efiri 40 plus ekɔ bi a. Mepakyɛ. Yoo, ma menyɛ wo tu. Na ɛba atopɛ mu nso a, ɛno nso hia wo maame. San sɛ, me babaa, mede wo ma bɛrima deɛ na afei akɔyɛ gɔbere gɔdwo, gɔbere gɔdwo. Eduru anadwo a, wo nni anigye deɛ, ɛnneɛ ɛha dwen. Tibia. My lady me pɛ otumetum ɛno no deɛ mu oduro no yɛfrɛ no otumetum na wotumi hu sɛ biribi wura baabi na ɛneɛ w'ani ayɛ labalaba. My lady. Nneɛma nyinaa akwani asɛm ɛno ɛfrɛ no akɔne abɛta enti wopɛ wɔtomato mu a ada wɔdɔma sɛ wopɛ light weight nso a wɔkuro soup nso a na afei star no nso yɛwɔ Ghana flag airport ɔfo down ɛne yɛwɔ Wuroma sista ɛne ɛwɔ ɔsɔfo kootu ne nyinaa wom deɛ wopɛ aa wo maame ma yɛ krado ka kyerɛ me. My lady mepakyɛw mepɛ Bɛrima a ne bɛrima mu ɔdene a ɔbɛ. Diifoɔ. O my lady. Kakra bi akra kakra bi akra ní abotire. My lady ade no deɛ ɔka no. Yɛ yɛ tutorials. Asɛm a ɔka no mo do my lady. Ɛni ɛni. Ɛdi o deɛ ma ne nwie. Ɔsi mo do. Yɛ yɛ bibi a kakra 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 kakra. Ɛdi wa no so kyerɛ. Mo nya abotire na mo di dede no. Nyɛ sɛ mɛgye adɔm agye na to. My lady my lady. Wɔn sɛ nsɛm baabi ɔde firi ba no. Ma ne nwie. Emu ɔden o. Woyɛ no tutorials. Ɔsi mu ɔden. Emu ɔden na ekosi sɛ. Nipa fɛ na mi yɛ no tutorials. Yɛkɔbɔ bɛn bi ma gu ase. Ɛdɛ ni ɛdeɛ keka kɔ. Mepa kyɛw. Lady bɔkɔɔ. Mary. My lady. Kyerɛkyerɛ mu o type of uh, man and the styles. want. Oh my lady mepɛ bɛrima a ne bɛrima mu edu a emu ɔden ogyina so kye. Aha nyɛ like one minute man bia. Mepɛ atwa dabi. Ɛna mepɛ obi nso a ɔpɛ sex paa because me wura mepɛ sex paa. Asɛm no na da hɔ no. Ade a mepɛ wɔ me ba mɛlɛ. Ɔka nokorɛ. Ɔpɛ sex. Eyi sex so de ɔpɛ yɛ. Eti Mmaa bebree ekura daeɛto. Meka sɛ kuro daeɛto a, ɛnyɛ sɛ ɔyale but bɛrima ɛba a. Na odwane, na odwane. Ɔno deɛ wapɛ mu aka. Ɔsɛ ɔno deɛ. Ɔsɛ ɔpɛ sex. Etu woyɛ bɛrima na anim sɛ ɛm ɛ DJ MB wa. Wa wa wo nua. Me nua bɛrima MB wa. Ɔsɛ ɔkɔfo bɛ na abrampa. My lady. Ɔso ɔsɔre a gɛɛ ne sɛ gɛɛ ne sɛ me ho mmae. Ɔso afei deɛ ɔso ɔhene ma brɛ meyɛ so akɔyi Lucozade ɛfiri me firi no ɔse gye nom na ho nyɛ den na adwuma na woyɛ no apɛ no ɔse medwo nso aba wobɛkume wobɛkume ato adwene maame yɛ akona abɛyɛ yie eti ɔno waka ne nokorɛ nokwasɛm ti wokɔ no wopɛ bɛrima wopɛ sex mpakyɛ my lady how many rounds na mary wobɛtumi sɛ wo ne bɛrima ahyia wobɛtumi sɛ wo ne no de bɛfee so Oh my lady me deɛ ne deɛ menni runs in case sɛ me ne wo hyɛ dɛm the whole day yɛnkɔ baabi a deɛ hia ne sɛ ebia yɛnoa aduane so yɛbɛtumi adi ho the whole day. Kaish ne kwan so a. Agati yee aduane wɔ hɔ a mo didi nko adeɛ a. Ɔbra na wadidi na wasan abɛ. Abɛtoa so. Eh, aburokyerefoɔ no a mo ma kɔtwi eh, yɛatwi mu kɔndɛm no ntumi mo saa adwuma yɛ mu bɛtumi dɛbɛ mu ntumi a mo gyinagyina ho yɛ mo yɛ abo no ntumi gyae tumi aburokyerɛ adwumaden. Wosan de bɛ face wei. Na Mary bi nso a obi wɔ hɔ a na ɔwɔ Ghana ha yi a na ɔyɛ responsible, obetumi ahwɛ wo fine, wompɛ? Anaa wode akwantufoɔ no a na w'ani gye wɔn ho? Oh, obi wɔ hɔ a na sɛ ɔbɛtumi a menni problem biara, deɛ hia ne sɛ ɔbɛyɛ good. Ɔbɛyɛ Ah, good. ɔno nso mmɛyɛ saa dade deɛ no, ɔwɔ yere a ɔbɛka sɛ ɛ- Me saa saa. Na mepakyɛ woyɛ obi a wopɛ anigyeɛ sɛ bia yɛpie yɛpie sɛ ɛbɛyɛ a onipa no a ɔba no ɔbɛhu the type of lady a ɔne no bɛkɔ out. My lady, ɛno deɛ menyɛ obi a mepɛ apiepie. Wo deɛ ara ne sɛ yɛ me good, Sɛ mebɔ yɛ yɛntena. ne ɛno ano no. Ebi wɔ hɔ a yɛnni, you know. Ebi so. Na ɛsɛ woyɛ dɛ adwuma? Metontɔn fos. Ahaa, ɛsɛ woyi fos. Ahaa. Asɛ wo wea na bɛrima no di w'akyi. Yeah, na wasɔ osisi. Na wasɔ osisi. Mepakyɛ. Ne nyinaa no obu obu obu. Nkurɔfoɔ ma mɛɛmɛ ehunu ama. Adwuma ɔmo yɛ ne dɛm mu no. Ee, eti adeɛ bɛkye boys yi abere sɛ. Na aso akɔ ayi. Aso akɔ tutu concrete. Mo nhyɛ saa nkwasi asɛm a. Ɔmo die no no. Ee, me mɛ yi. Wɔsɔ osisi saa. Ɔsɔ wo sisi saa na sɛbi ɔde atua mu na wowea na ɔdi w'akyi na ɔdi w'akyi ah mmarima wo ɛyɛ o ɛno ne ɛno ne favourite mepakyɛ na dɔgi ɛna dɔgi mepakyɛ baasa Mary wɔn woyɛ neat Paa. Paa wogye wo ho di. Paa 100% my lady. Me da se. Ɔno agye ne ho di sɛ ɔyɛ neat. Eti wɔn suro sɛ ɔbɛfee baabiara. Maame bi a ne drɔs yɛ no abrampa. My lady. Kaa bɔ no yɛ dena kɔ hospital. Nurse fo ɛsɛ yɛ wurɔ ne ho a na ɔno nso. Wɔn nso twe kɔ. Yɛ wurɔ n'ataade a. Wɔn nso twe kɔ fam. Sɛ sɛ ne drɔs ahodoɔ Asene. Ti wo pie a yɛ wo ho yie na wonim deɛ baakɔto ɛwɔ abɔnten. Saa na ɛteɛ mm. yɛ worɔ na wo kata wo so kata so ade so yɛpɛ sɛ yɛwɔ ɔpaneɛ. Nti woyɛ neat wa wogye wo ho di sɛ woyɛ neat. Ɛne nne nyinaa me ex da so pa kyɛw bɛn me a na mengye no bio. Adade. Ɛne nne nyɛ ɔda so pa kyɛw. Ɔda so pa kyɛw sɛ ɔbɛsan ne watena na adɛn ne yere w'ani na gyae. Ho hia me nti membisa no mpo mete ma blocke no koraa. Mm woyɛ neat 100%. Nti obi a me ne no bɛ date biaa nyɛ me ɔno na egyaa me na me gyaa no. Wo na ogyaa wɔ mu mm yoo ɛyɛ sɛ watumi anya akokoduro saa ba national television so te sɛ deɛ naano na meka sɛ me nua Frimpong ma MFK eh. abena nyame maame bi nso bɔ aduku kɔɔ ne so so ɔmpɛ bi ma no na kyerɛ sɛ me ne mɔda deɛ agye deɛ sɛ adwane kɔ takyi ma deɛ ɛbobɔ bi yɛ so ɛnya sɛ nketewa yo nti no atiefoɔ ne ahwɛfoɔ mo mo adeɛ nyinaa wɔse ɔpɛ bɛrima wakyerɛkyerɛ mu mm. saa category no womfɔɔle a ɛmma kyerɛkyerɛ wɔ hɔ wonni stamina wafuru na bɛrima a n'afuru dɔ so ogu ne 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 serɛ so nso ɛ wompɛ wontumi mpia saa afuro no nkogu baabi wopɛ deɛ ɔwɔ six packs. Afuro yɛ na ɔma yɛ ne sua. Mpakyɛw wanhwɛ asɛm bɛba mpakyɛw ebi wɔ efie ebi wɔ mpakyɛw mmarima wɔn afuru soso deɛ ɛnyɛ wɔn nyinaa na wɔn bɛyɛ mɛsua ebi wɔ hɔ a n'afuru soso ebi wɔ gyina mu paa ɔnso obi wɔ ne nipadua ne wɔ nipa kɛseɛ nyame abɔ ne kɛseɛ a ɛno nso ɛso a biribi ɔde di ne dwuma yo nti na ɛno ho asɛm ɛno no abusuafoɔ mi bia ahoma no atum sima du Sɛ wo nfɔɔle a ɛmma. Na Mary sesei obi ɛyɛ sɛ obe ope ɔwɔ interest a ɛkwan bɛn so? Interested. Sɛ bi obi pɛ obi ka sɛ n'ani gye wo ho deɛ wo ka ɛkwan bɛn so na obenya wo? My lady, sɛnea mede bɛdaa mo no ɔmfa nsi IBJ so. Ɔmfa nsi IBJ so. Sɛnea ɛbɛyɛ nipa no ɔba ɔntumi mbu me kwasea Mbu basabasa. kwasea nyɛ wo basaa. Nti ɔfrɛ IBJ a. Na testing officer wahwɛ nipa no wɔde no agyina fidie so ahwɛ no sɛdeɛ wɔteɛ ahwɛ ne picture abigye ne testing officer no ah, so wahu ne pictures sɛ eh. nipa no ɔyɛ yi a na watɛste no na watɛste no sɛ abigye no bɛhwɛ sɛ ɛbɛboa no ɛbɛboa ɛyɛ asɛm o Na sɛ IBJ na yɛ producer. Yɛ odiifoɔ brɛ ma yɛ. Malady mi da ase ɛɛ na mi ho pere mi. Wobɛbɛ ma wie ni afa kɔɔ so. Wa dawuro ma. Okay bi. Ɛnɛ memlɛ mu. Ayi. Malady sɛdeɛ mi nua bɛn si kaka yi deɛ ɛɛ mi nsuro aka mɛka sɛ wɔn bɛ obi a ɔhyɛ kakra. Sɛ mi nsuro paa mi gyina ha yɛ mi ti ne nsa wɔn kum so yi ebi ara ne nsa nwa mi kakra deɛ aka mɛka sɛ wɔn pɛ wii ni. Adi nti. Wɔn na ebitumi ayɛ ne ho adwuma. Na saa mmerɛ yi yɛ ti afidie so yi. Ebiara nso te aburokyerɛ hɔ o, wɔn nso yɛ adwuma. Kɔbra ne kɔyɛ adwuma naa bɛrima no sɛ tie kwan na bɛba no ɛbɛyɛ agyabrogyo kakra na mbɛyɛ mmerɛ kakra. Ɛnyɛ da biara na obetumi awe wo sɛdeɛ me nua bɛyɛ kan. Ebi mu wɔ ahoɔden. Me mete aseɛ ba ɛnyɛ yi de saa. Sɛ obetumi atoa so more than 4 hours, 4 hours meka sɛ bupɛ bupɛ nan 1 hour because Nyame anya dum na me dɔfo yi paa ɔkɔ sɛ ne so na ɔma 15 minutes a ɔde ne to bɛtwa w'ani so. Ɔbɛtwa w'ani so. 15 minutes ɔbɛtwa w'ani so, ɔbɛdidi w'atɛm. Eti wɔhia minute na abrɔkyɛ ho na akoakoa ebi abɛdi ɔbɛwɛm Bible aprɛprɛ mede asi cosmetic romans no, cosmetic romans no wobɛprɛprɛ nansa na ebi a wotumi de under police aba no ɛde ato ano bɔkɔɔ. Kɔbrani akɔyɛ adwuma, ɔbɛwie no ɔbɛba no wɔmprɛprɛ 20 minutes no wɔde hyɛ mu a hyɛw ne ho asane. Me nua bɛde ne petɔ bɛbɔ na mmom sɛ ɔpɛ Ghana ni deɛ ɔmpɛ bɔ Ghana ha na deɛ ka yɛ ne yɛte radio si deɛ ebia yɛ deɛ yɛ ho nyɛ den na mmom a wɔn yɛ drivers ne fitafoɔ no wɔn sisi mu den. Ɔhemaa fitafoɔ, yɛn nuanom fitafoɔ, blacksmithfoɔ sɛ gyina mu sɛ yɛ a wɔwɔ kɔkɔ mɛ tɔne bɔ ase wɔ yie hwehwɛ wo to ho papa to ase na wapade wo sisi no na wapagya no ade no all for nine na wɔde esim nsutwa mi abira pa na wo nsoro saa ewiase etu sɛ wonya ɔbaa sɛbe wɔnim sexy paa deɛ a wonya no a ɛfiri ni agorɔ wotumi so mo tiri wotwiri tan na wagye mu agye taa na wɔdwosɔdwosɔ ne ho. Yɛda ase. Eti ma lady wɔn mpo obi a ɔwɔ Ghana ha a sɛbi mpɛ 30 wɔtumi pɛ kakra bɔ ahyis kakra anyɛ sɛ na ɔgyagya ne ho a ɔbɛkɔ akoto mu ɔbɛka sɛ bɛrima ne ho nyɛ den nanso na ne ho ɔden. Nti- mekɔ me nua bɛɛ wate afa so kakra. Ebi a wate afa so. Ɔde bi sɛ sɛdeɛ ne sisi mu no ɔhɔ akɔyɛ romantic parliament nipa nyinaa wura hɔ. Eti mesrɛ no wɔn mpo obi a ɔwɔ Ghana ha no mu a ne sisi mu ɔden a wɔtumi twi kakrakra. Na wɔn na ɛka kyerɛ sɛ aburokyefoɔ no wɔn ho nyɛ den? Dabi, abotɛfoɔ mu hyɛda nyɛ den. Wɔn di baako pɛ noa no ɛsɛ 3 days mi na bɛka kyerɛ wɔn 3 days asɛ ne wɔtumi di ba. Ghanafoɔ deɛ sɛ abrampa gyina hɔ yi wobɛtumi si so aa bɛɛ bosome na Difo difo. Ɛfɔ mi ɛyɛ bɛm wo bɛbɛ mu. Wobɛbɛm. Nabotire. Woba sɛ mɔ mi din ɛbɔ mi din. Difoɔ, meda ase. Meda ase. Mepakyɛ mo nyɛ serious. My lady, meda ase pii. Nyame nhyira wo papaapa na yɛnkyia atiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa. My lady, sɛdeɛ woka Mary asɛm, Mary ɔka nokorɛ. Papapapa, onsuro hwee. Dabi, asɛm a ɔka no deɛ ɔpɛ sɛ ɛnyɛ ma no saa na ɔka no. Na saa ne sɛ nipa yɛ bɔ. Anka woyɛ. Ɛnso ntorɔ ne azaa. Ɛdɔso ɛna a wɔyɛ fufuo ɛkyina a wɔyɛ blue. Ɔpɛdie paa nso ɔsɛ me deɛ. Medeɛ amempɛ. Afei ɔkɔwale na bɛrima no ntumi nwoso na ne Na ɛno nso ayɛ ntɔkwa. yɛtwe fa kyire waka deɛ wɔpɛ. Nti wontumi Ɛti wonya ɛmma. ahoɔden a fa tena wo fie. Na ɛdwene wo ho na ɔno nso nwene ne ho. My lady, me nua baa yi sɛ ɔpɛ Kwasi Buroni kuromfoɔ yi bi. Ɛyɛ sɛ nka ɔbɛnya bi na mmom nsɛm a ɛdeda ho no. Ɛde asɛm na ɛdeda ho. My lady, nyɛ bɛtɛ o sɛ me deɛ me mepɛ sɛ wo ne me da ɛma yɛ me dɛ na kɔ akyiri. My lady, wɔ mu adagyeɛ ni hɔ, adagyeɛ paa bi ni hɔ. My lady, awɔ ne ba a wɔn ntumi mpɛ nkenterekentere wɔn ho. Afei ne nsa akoakoa bɛrima yi nyinaa dwodwo. Na my lady, sɛdeɛ awura yi sɛ ɔpɛ deɛ gyina mu na ano ɔden na saa berɛ hɔ no ɔsɛ ɔpɛ sɛ ɔde n'ani kyerɛ. My lady, sɛ nyɛ sika na bi a ɔpɛ deɛ a, my lady, nka ɔmfa bi wɔ Ghana ha yi. Ɔbaa ɔnka sika sɛm. Omi na meka saa sɛ. Sɛ aburokyirefoɔ no, ebia na sɛbi ɔntumi nwoso no but ɔbɛhwɛ no yie ama ne bɔtɔm ayɛ dɛ di a Malady. Na sɛ hɔ deɛ mmoa. Na Malady ɔpɛ Ghanafoɔ no bi a Malady mmarima no deɛ ɔhu no ɔbɛhu sɛ ne bɛmma mu ɔdu na ɛso wa no mɛkyerɛkyerɛ akora yi ɛnɛ n'ani so ade hunu na ɔde abɛto dwa yi. Eti yɛnkyerɛkyerɛ mu obiara hu. Malady mmarima no deɛ ɔbɛhu no a Ɔbɛhu sɛ wei deɛ ɔgyina so na ne nneɛma kɔ yie no, bɛrima a ne to sua, ne to tratra, ne to tratra na bɛdi n'anim. Nti ɛno na ɛso wa. Ɛna maladi yɛ wɔ mmarima bi wɔ hɔnom a maladi n'afu nso yɛ traa. N'afu kyɛ sɛ wohu na asɛ ɔbɛwu nnɛ. Saa mmarima no maladi mmarima ekura wɔn mu no sɛ wofeesi na wɔawie abɛdwane. Ɛna ɛtɔ so biem yɛwɔ akɛsefoɔ bi wɔ maladi. Wɔyɛ kɛseɛ. Nyame bɔɔ no kɛseɛ wɔ baabiaa. Enti ne to wɔ hɔ, n'afu wɔ hɔ, ne nsa baabiaa so. Yɛwɔ saa mmarima no bi nso wɔ so ama lady. Wɔn nso deɛ ne gyina mu. Na deɛ ɛhu paa yɛ deɛ ne to sua no. Ɛndeɛ Mary, sɛ nnɛ yi wote si fam sɛ ɛsi ayi a wobɛhyia bebree. Wɔn a wɔto so sua no abɛdi wɔn anim. Wɔbɛtumi ayɛ wɔn ho adwuma ama ho atɔ wo. My lady, ɛtɔ so biem. Adwumayɛfoɔ a wɔbɛtumi agyina Mary so paa ma ne ho ne ho ayɛ ne dɛm aledi ɛɛ mmerante adeɛ agu wɔn tiri so yi. Rastafoɔ. Ɛndeɛ nka hwee. Mɛlɛ deɛ ɛnyɛ nwi no na meka o. Na deɛ. Enwi no deɛ sɛ life na meka sɛdeɛ teɛ. Mɛlɛ de saa mmarima no sɛ wɔfa afikyire na wɔtwe mu kakra bi. Malady, 40 hours koraa sua. Mary na bɛgye ne ho gyina. Na sɛbi wokɔfa driver ni a Malady ne sisi a wodwo. Ontumi nyɛ no. Wɔte si anim da biara. Wɔte oh eh difo wɔn te si anim da biara. Ne sisi yɛ ne ya, ne mu yɛ ne ya. Ɔkɔda wada. Fitafo pagya nadeɛ wɔn boa. Malady, mmarima na meka no. Wɔn a wɔbɔ bɔɔl. Footballers ma no deɛ nam training nti wɔn tete mu ɔden ɛna mmeranteɛ a sɛbi me se wɔn abɔ abɔnwi wɔ wɔn tiri so yi my lady so wɔn si wɔtwe mu a ɔba mu wɔhunu sɛdeɛ nneɛma si teɛ nti Mary gyina yie na mmarima deɛ wɔbɛhyia bi. Yɛda ase paa. Ahwɛfoɔ meda obi biara ase sɛ ɔgye bɛɛ ma yɛkɔhwɛ video no ɛba yɛ abusuafoɔ yɛn nua bɛ yi asɛm yi Ɛyɛ awerɛhosɛm, nanso nsɛm a yɛayɛ Maame Ɔheneni reka wɔ fidie mu asɛ abusuafoɔ ɛresere, nanso abusua, ɛyɛ awerɛhosɛm de ma yɛn nuabaa no. Sisi a deɛ ɔse ɔpɛ bɛrima, ɛsiane sɛ bɛrima akyerɛ ne shege ankasa nti, watumi atena ase for two good years a bɛrima bi ani n'abrabɔ mu nti, sisi a deɛ ɔhu ne sɛ ne age no ɛrekɔ n'anim nti ɔpɛ bɛrima a wayɛ ready sɛ abusuafoɔ ɔbɛ settle down ɔde ne bɛyɛ n'adeɛ nyinaa wawo nkwadaa mmienu wawo nkwadaa mmienu nti no age na agya wabobɔbobɔ so ɛna type of bɛrima ɔpɛ nti yɛsrɛ woyɛ interested a phone lines no ɛna abusuafoɔ egu screen no so no one ɔsɛ ɔpɛ obi a ɔwɔ aburukyire. Nanso the way ɔkeka ne nsɛm no na maybe waba abɛ consider obi a maybe ɔwɔ Ghana ha sei. Nti abusuafoɔ, yɛn nua bɛn ne ho ɛfɛ ankasa, ne ho twa. Ne ho twa ankasa, ne ho ɛfɛ. Yɛka ahoɔfɛ a yɛn nua bɛn ho ɛfɛ. Nti wo a woyɛ interested biara no abusuafoɔ wobɛtumi adi me anaasɛ woafrɛ phone lines no a ɛda screen no so no. Aha ɛna mede mo ebesi. Monhyɛ no nso sɛ mobɛ subscribe na mo like na mo adrop mo comment no nso ɛwɔ comment section no ɛde ama me. Me din ɛde Kɛkyɛ Maame Esi Anderson. Yɛbɛsan nso adi nhyiamu ɛwɔ ha bio. Abusuafoɔ.